Mumianko Awurade ani mo mpa ibom sisi aye. Oja konkron ye yi wa ye se woni munyam ne. Yeda wase se uhu ye mobo. De wiase koyidi se nya wadomo a fiense nipa. Yede ani tuto niema bi so amfa enkosi aka. Yede akase hunu se Awurade watom na betima kura yemu. Ye samba ira oje yen wanto ya ntwe. Atomna so ye so bi de abeduru sam pempenso ya no se da wase. Ye hwe akoma da ye eyamu a eje nipa ne control. Aya doctor bi hon sisere. Nya doctor bi nim de ne control akoma Awurade wadoma. Na wo pompe mai. Se bra bi duru na sa akoma ne bona nsa ma kire bi mo ya wie ya no. Awurade me pese nipa hunu ye shabra ne nkrabe ya ne ya wie ye. Ne hunu se wiase ne asase ete so ne ye ne ye ho. Lesi ya fe wan to adom so a ye nse nipa. Ti bra akoma ne bo na Awurade me sere hu ye mabo na wanye mu sisi a. Fi se u jemu adodo no abekọ jem. Ti me sere ebi ewu kọ na bi so tenkom. Ti butaya nti wa mere tenkom na Awurade ma ne mbrem. Me sere wanya akoma mu sisi a anya sa ne ma bekachi. Sempo obi adru tebia bi bu abrabom no haahai no pesen kokum no hompo a hunumobo na chi no na furufuna se egu ase sumina fa won sema no na ebia na braba asesa Awurade se wansesa akwa opena na faso ye tiase botaye bi wom to be sro botaye homo a ti akoma woda su kura mu a ebo ma ne mra mu wate miye ngun ko Obonsam jim asama do enye bia wo se nka nipa da because one says ya manipa Obonsam ne na bofo dia to di ne dia to so one fa nipa bia dia nto eja no so tinkanye nipa dia na so te bia bi ni subam poni bi nti ya nipa sua fi Obonsam ho nti wakai nipa bi afra Obonsam yo mo kojenu woman na na wasoma ese yemra me hwim obu mfiri sa agenu omumra wonchen Awurade me serew wan soma ese yemekan nipa no ho asem keke ana ebedi ho danse keke njire nipa wosi ye hwim wom de hia ho den ehia nyansa ne nwosra ye beti me hwim dom na firi jem edo ma ba wo hanu Sroban sam no ko tumi ni ahoden so empim okra bi nyini fi obodi fo ni nsam fa na mra Awurade won chan amen ya dia ho tu so Awurade so obi ko Obonsam jemu a Yesu lipa no wiase wa mampo a nkaye kai wate no wadom nya kese mai so obi ansom wa o moka so obi se on pe wachira kwaya Awurade entu post so na ahumobro nti na pese ohu nipa mobo na onim nipa wie ye nti na odi mirika bi wuma he Awurade hunu ba bi antwe ba bi nipa ekọ na hu ye mobo wate na samba ko betima ba nipa ba nkom ene de wonam ye so ba beken kai wo ma wate na hu ye mobo who Jesus Christ to dimunti yeso amen amen. Bisi ewie mpaebo no se ya na safo na ba ene me pesa me no kasem bi o Jeremiah 17:11 ya kasa fa ho ache na Awurade asante asoma ye se ye samra mesi so honko ana ye nya da nchirikire niemem Jeremiah 17:11 ti bi to ho me ba heaven Akwantuo mu ne asi no yeko na ekoya ba kwa Obonsam peso faso edi wie nipa every heaven
ene kwaye nipa fa so epe agyapade we person na ba 14 sema ye kan yi na bo triase we ase ha wo ba eye dan yara agyapade wo bepa bi ultimi nkase odo ho kwatere kwa ba nante abonten eye de atade wo bepa bi ato yakupo hu mobo na unya ka edama fine wo boaw na timi sida yi bia fine enkasa wo yonko asibi tichinchina e wo se me so ba kwai bia so wo se me so minya me de yakupo na nko contract sa wo ba ne wa sida ya yanchi untum ti nyansa bia anim so do ho betutu obi ho ti asem ni yi ya ngo modako ya wo modako ko anye the same time ne de wo mo bra me kachira man for say Jacob ni Esau mpo entafo ye wo mo ntamante from ma bi mbaye na obi akuta ne hyebre teneso obi koyi ye ye kafo say wonye wadwene say wodo ho betoto no na apia anibra bi abese wo mu aba wonam komponi bi so akotua na mo bi na do akowie gem yansa bi anim wo so brebe so wo de beba ikoya manfo fa so epa japade no enemere no esiwa mo heaven kwan na wiase ebeja ne nyina hoko ti wo ya de wo wiase ha no so de nyansa to ko ye won krofo bi wo wiase ha oba sesa japade ne bi ebi mpa nam omko metesa kaba ko bi asare ba fo champon Adum TV Yes, was see, Sarah Matino. Need that pa one time when we saw any pan. Or see we one them with that. Sarah Matino said no Coredia. Now, go for me, quiet on Faswa. What would the page up at the end? Are dangerous? To be done what Akwantuo yana the Yansa to. Careful. Young Jeremiah 17:11. Jeremiah chapter 17, verse 11. Young the upper dianya. The upper the bienya. No one yana tenene so ante. Na anya tenene kwan so no nya no. Osa kokohwedia. Sa di pani aboa, te sa kokohwedia. Obutu kosia. Yo obutu kosia. Enya ono na iron. Wontimi nhane o. Se sa aboa no obutu so. Wonya mfa so mfiri so. So obutu so. What you say? Pa. The upper the enya. No one yana tenene so. Na wonya tenene so. Te sa akokohwedia. What sa aboa kokohwedia. Obutu kosia. Enya ono na to so. Obebuni na fo maja. Na obebuni na mu fa aja. Na wiye obe. Se enare 20 years na Nyankopon de ma na obetem tu. 10 wo de be adwuma. Na wiye no. Na wiye ye mu no. Yes kwase asem bi wo na brabom. Be careful. Hwe ye. Hwa kwaya manfo bi fa so. E pa de. E wa asase we so no. E na esi o mo kwan. E bo mu ntimi nko heaven no. Ade pe. To bi pe hinedi. Kwa fa so onya konwa no. Wanya na tenene so. Ti awieye mu no. Kwase asem bi bepiem. Obi a prophet. Kwa fa so onya tumi so oye prophet no. Anya kwa papa so. Nti awieye mu no. Kwase bi bepie ho. Krepa. Ebi ya warefo. Eba no okum. Kwa pe ma ne fa so nya oba no ware no. Anya obi die no okoje ya. Na ye juju bi onya de ko ware no. What I say? Oba bi su kwa fa so ko ware ni kunu no. Se wan kwa ware suman so a. No akoto obi die so. Wan to obi die so a. Na ye obi die no akopam na firi ho. Adu akofa. Koji afa. Wa fa o enso wie ye nkwasra se bi om. Won kom fa so ko. Enche obewu. Ma heda pasa be bo points bi so kyerɛw na me sha asɛm na se obi so aye sikani kwa fa so onya ni sika ne kwam papa asase so ade amanfo kuro ye huro na so papa ye careful se wo mu nkwase awu wo so se awieye mu no obere ba kwase ya tinye nhase obi atwere ne sakre ho se awieye ne asɛm
ti asem ni ade no ya no ay careful presidential seat no eya dan ya I was so obi fa what you say ha president amampanyini akodwa eya dan was so obi fa no tena so no obu man no na pesa be kan tu dwa se kwaya ni pa na be fa konwa na tena so no sa anya kwantene ne so a ni na mu fa obebu agya na wieye mu no obekosea nyame wo hwe president awudi ye dabi ha so na sabe no de ama wo what you say fine obi su ye kwantuni omo mutu akwai no kwai be na fa so akotena sa country no so forgery paper ana abosom bi ho na akoe ti Jeremiah say your party anya the party anya no nya ne tene ne so no kwai afa so wunya de no anya tene ne kwan so na wo fa nya ya no so ti sa kokohwe de abutu kosu anya ono ana to mo atebia bi ewom ai what is that also the old yet fanto hu bia makokohwe di ai ya obutu nkosu a anya ono na to yeso obebuni na fomaja na wonnam fa no obebu fa agya awiye no nso ba kwase na wonfun kwan na refa ekwa wiye wiya ai na wiye no ba kwase asem bi e wa wiye ho na wankasa be hun se wadi nkwase asem so because was apaga pade kwambone so na enam senti won kwafiri wonsa ya kon wasase we so abobodin na so won kwafiri wonsa na won kwa na efiri wonsa mu no so no kwa abefa so a obewu anase tumi ni be free wonsa anase nim guase bia beto anase ma do gya bia okotob no hoda be wo se wadi nkwase asem ampa eyi obi na be ka wo dabi wan kasa be ka kiro sa no nyame asem ti ti le me pesa o tini me na bi ase so ta se to se obi bia na wo pa de anya se wa ma obi adin dabi fine do nya ne tene ne so so wo ye minister wo ye president wo ye chiame kontehene we are sofo we are prophet gina bia kuta wo eye de ya nipa be pade ai pe bibi sanete na wanya no kwantere ne so no so te sa kokohwe dia o so te sa boa ai kokohwe de obutu kosu anya aboa no anka de o tena fie o o te wuram ya o hwete fom no odi to obi yi a woni mmere ko obi ana kokohwe de yi ye ni bia ai utiase kozo ko mebu semo a eti ba ko nchichemu aduasa ko se aduasa mienu no so ho a yedie bi wo ho a enkwasrafo de kai ho proverb 1 wa he ya manfo be kase bia me kase tia obi ye kase tia o ye bible no de wa kana me yeren bi chirem ai ti asam ni proverb chapter 1 verse 30 so me Proverbs chapter 1 verse 30. Yanko. Wampema futu. Wampema futu. Wapo mekasa chire nyina nti. Enti obedi won. Nti obedi aba kwan so aba. Na wona agina a otu. Na ogina otu ye ame wo mo. Na ntete kwa chiri san be ntete kwa chiri san be kum wo mo. Kwasia yie de be se wo. Kwasia yie de nso so be se wo mo. Na se yie de bi ho a. Wa ye yie so den kwasia asem bi wo. Ai. Ha. Ame ho asem wo kan. Na meba so. Sa asem wo ya ye kan sa no. Egu ahodo mienu o. Efe di kai no. Se obi wa asase we so. Ne wanya efie, aware, ajapade, sika, empuntu, position, enkoso, anasa abasobo bi. Na enye kwantre ya onyame asese so no. Wose awie ye no, obeye kwasea. Ai. Na otisa aboa kokohwede. Fine. Efa ba akono no. Ala de tonso 2. Obi ti wiase ha. Na fe na brabo no wa ye o na so ne yie die no Yesu nim na japade a wasose na wariem ne dwumadie bi a odi no konkron ya brabo nka ho enti wasisa japade no wasase we so saa wo wu pe kotobo nsam gem edo so ye nkwase asem no bia ti guma hodo tu enti wo te ase na wanya ade bi na ekombone so na ofa nyae kwasi asem be wie daache ama na de to so tu nsoso
wanya chapade no ha na wonim Yesu na odi awuo eno so nkwase asem no bia ti asem no gu ahodo mienu ti di opa de anya no wanya no kwantre ne so no ti sa kokohede ya kosia obutu so no nya ne dia say anyanya nkyere nkosia say ya nanka kosia ana nkyere be ne de onim so be buni na once oba wiase na no Sika no odi akire na ne bobutu so kwaya afa so e ba ne nkyɛn no wonde di ohia ne sɛ me nsa kasa japade we kwaya afa so e be di ne nkyɛn no onim no aso afa no kente so e be te na koma ti no so ne nkwamu fa obejago ko wonim de nti egu ho na wonim the type of x nkosu aksu a egu ho bia na ye primary de so be buni na fomaja otase na wiye mu no no amana ye kwase so o yes a mistake no to be person man for tiase awiye yo ani asem ntina ZechEkow Luke chapter 19 verse 8 wo hwedi wo se dabi me mpesa nkwase asem beto me daache ti se me na nkontompo kwai so maji obi bibia me bo ho mprenan kwa me twuma se beje wo de ya ta befa ko so menta beje wo de because be book of fafa so several years me pesa de bone be tra me nchan to bia mabu na fa so bia no wo magina de enko SethEkow ha se o che no wo pesa obe kwase ada che sana tie o pade o so kwaya wo fa so wo pesa de na no bi me wire hoyi obi di video bi sande me na already so na say o tech FM obu di nkomo bi sa enkrofo bi kosie funu obu tu amana no adom hu se obi a wawuo bre bi atwam de tin konkoro na se ne sen no ne sen de dodom sen no enam ntua ho ehye ne tie dum se bayi semo se rituals bi no mo eye e de ko pe bibi to mi bia na Sika bi o wo ba mu tu amana ni bi eyi nipa na wawu mre bi atwam ya wa pro no ne seno life o ke carry mene what you say once the oye o pe bibi anya o na so hwe kwaya odam so a o pesa de koro no the Bible so te sa buo bi onye nipa dabi nin komu fa eko off trench obewu enti awieye mu no Obonsam se wadi nkwasi asem papa sanete ti wi ase wo ya de afanyansa to krepa obibia beja na hako wi ase so ye komu no ye mpropose ho ultimi nkukuru dan ko olan cruiser ko enye yi ye ni ankasa asase we su anim krofo a oba trase wa asase we su adi yi te bira bia me kenyam sama ya be tabu bobi din wo kwajo ba wiredu so no skamboa the whole finance minister yare ne kuno walk on one for play boat ba ko panko dabi the car tie ba ko pentima fa hye ne dabi president mess ne mawu what I say pa sankofo we nyina no wo ba mfo ma japade ni bi anyaren anko ti wiase ha se wo timu a na wo pebia na de nyansa to ho se wo pede de nyansa wo mu ne se e de wo pa japade ni bi na nyankopon ka ho a ya no apɛ obi so be control akoma ama wo do ti ase ti SethEkow se ade anam kwambone so ba me nche me mpɛ wo magimo ade enko ti pese bi busan crofobia questions bi na ba head nam de ato fom bokɔ se wiase ha de obe pranya nyina obeja na ade esi nipa kwan emom ntimi nsum nyame no ene sa na ma me bobɔ so yo japade me nkasa wo pebia wa ye bone what I say yesu se mo mfa ahonya de antri ne bi namfo na da mo ho be kire mo madwane akɔ
What you say? There's a Awuah pesca akra tu botom. Na hwe ne nkoyi Sika na boawo. Si ameti yi se ka na de bai. Nye Sika de to patru. Ka na nye Sika de toy. Eni ho anke bera betra. Ye fa afoma nke aduru ha. Dabi. Sanete. Nemo ma de ba ko me kan se e kwaya wo fa so wunya no. On the point no. Honi asem da pono so. Jeremiah say your party and se wan fa kwam papa so nya. One what is a boa. Aye. Two. Won come fa twam e fa ko off. 3 awie ya no nkwase asem bi wom. To hwe ne ma e firi mu ba na ye bobosu ya. Eni kwasa o kondo so be fa hunyade kwa mbone so. Okrepa. Wodim so obi akokum obi afa asase. Asase man so da ho. Na wa pa kwan bi so na ko juju wura bi ho na konfo bi ho na nipa na bubugu dem ontimi sore. Sabe ya ne yonko no obenya japade na fa. Obe fa ne nkwase japade na ate ho. Pa. Na so wie ye no. Obe kwase a chen de wabu na gudem ho. Se de Jeremiah ye kan. Obi so aware o. Na me pa so mako. Pese nipa te o mo ho ase. Ade ande obenya ne kwai pe na afa so nyae. Kwan ben na afa so. Abro chere wo be ko kwai be na afa so koi. Yesi amanfo bi eheda patu ware obi. Ne nua ba wase me yire. Wo de pekrata o. Na wa to ne nkwa ne kra twene. Na me ba so. Ti se nipa wonya no wonya japade nyina o. Se di wiase animonyam nyina ma no. Na ne kra de free ne nsa. Yesu buza se mfaso pai na obenya. Ti ade bia betu ho na mo a ye calculate mfaso no. Ye weigh the profit. Obi so be fa odwuma tua ka. Busa no akatu esu ode be ma wo. Ene be mu otima koye adwuma no. Ti Moses ye kan nyansafo ba ko Bible no mu a ye Moses ya. We Hebrews chapter 11 verse 24 down. Was a Gideon na Moses nyini ye no. One person be friend Pharaoh baba. What you say? Never wo yi. Sa woni Nyankopon man be huna mane. Enye sofo bi ne cancel no. Dabi. Ono an take decision say. Me hwaja pade am som Yesu amensa be kan. E som bo sene. Ye be som Obonsam. Ana be tra Pharaoh fie. Ni afra me Pharaoh baba president nana. Ne ma se hwaja pade o ha. Me mpesa hwaja pade no. Aye. Enti Gideon na Moses nyini ye no. One person be friend Pharaoh baba. Now ye ka se sabre wo ye Pharaoh baba. Me nim poswa ye betimi dia toto ho Ghana. Dabi. Nim ka ye de be ma wo. Moses me mpe. Manyini ti mpe. Se bi swa e wo Gideon e wo Kristo mu dia ka mefa. Ka me pre apa kira kwan. Nti manyi die. Me so ne ma mienu hwe. Na mahudie manya mfaso wo so. Na me de me hu asim. Gideon ti na Moses nyini ye. Wampe say ye be friend Pharaoh baba. Ye be friend say obi a wa gidi o Ghana timi to nyom. Na so wi ahoden na ode to. What you say? Pa. Wa gidi eso edi na wa je no. Ade bi a hoye no. The spirit a back e alcohol. Apetese. Ode agidi. E bi so de demons. Wo se oba mo active funsi. Oba mo if na sofo bi mpo enanya na bi nkwase asem dadi. Aye. E bie. Sanate. Ti Moses say Gideon ti ana onyini ye no. Na je say obi sha e wa adwini mu a. Obi sha e wo sunsun mu a. Ana ofa kwambone so se japade o. Aye. Ma me mfa juju kwan we so na me mfa nya japade we me mfa nya we me mfa nya we me na se wo sha huhum no o ya kola nti wo de toy to na the gold eto a no wo yi toy wo ti ase Aye. wo dim toy ade e be feeling sada ne kine ya yi no no wa to gold wa to atwene unza kola bia o discount ko ma na o de be tire bo. Aye. But to atwene sisi. De be kumpompo nyini kotre. Aye. Na ma ne toy dia
na ni agye no de ahene ne buha na fe ko na ni agye osantira odakora ne chenachi sha the Moses mi shan mampeo si e be frɛ me Pharaoh baba e be frɛ me akesesem ana hwan right reverend akesesem e wo ha na so na me timonim message japade o ha abani pa so akọ we rich area had the come had there. He is the most richest person na so akọ to mu na mete Moses semempe that's what you know also what you know name am oyi wo make the choice what you say obi nipa bia ne decision na gina se o si no na emi ehunu so onimu nyansa obi o wa wanyini wo hwe ne tenten ne gram okuta no a wanyini nso e ka adwini mu nyansa wonim because ade a baby odnani akere ani ade a nani ku hu no edidi ni mu sa na ko wie bu nsam gem ya fa so maso to hu na you see that spiritually when you're young yes so as asisu han wa gidin ya na ni wire fi so obeja no akọ Moses mi nyire ye no na mi yi se me ni Nyankopon man me mpe Pharaoh baba abasem no te Pharaoh fi e frem Pharaoh nana ye kum nkokogu abosom so na me hwe ma ye totwe na me te o ye frem hwan president ba minister ba me kuta post we na me de show komponi mu na me te Moses me mpe ne mo so oyi sa wodi Nyankopon man mo beren ebehuna ma na fi so yeren o hwa katuan no de dana nimu no nyansa no titi asam ni yo entada mo bia utu no hwa katua wo benya e wa akire sa nyankwa hia katua nsa na betu wotu esa bo tuni ema bi ase akatua wo benya edo be kobo nsam gem e akatua papa da bi fine to Jeremiah person catch up say who make a choice in life you careful on the school enye school you good I'm telling you what the me trust school so now you free wo kra what den sakra nye wo kronkron ya abrabọ nye wo twempena wo as a university lecturer wo nkwase wu so wo boni no mo enya wo lecturer sem no da bi wa hwe katua da che de wo ye no wa hwe katua won sa beka ene ma wo ye kwase no so de Jeremiah kan no so awieye mu no wo be ye kwase de ade bia wo ye no ye careful ti asem ni ye me da nya ha asem o da bi awieye so de SethEkow se mo magima de mpe hawo ma be fa wo yere kwambone so a echa be fa ukunu ko kwaminto ba sisiu be jiwade because me hwe kwai na mafa so amensa kan de no a me wu akiri no ejem na meko enkwase asem de mame ti I was me reject wade ma one time na man kwaye kwase da ache pese di party o mo ho ase ti ade bia wo ye no nne no ye careful you are something here ti obi a pa de anya ne wanya no kwantre de so do ti sa kokohwede a wo ti sa kokohwede a tunkosua anya ono ana obutu nkosua anya ono ana to ye so no bebu ne na fom aja wonim de nti o ka sa anya ono to ye no wo be to ye we are say hade be ne ya meto presidential seat ya meto ya beto te obi nkosua wo ye ne he amamu ase dabi kwame nkroma na mabako wo ma mfa konwa na nko dabi nti se kwame nkroma de to nkosua no gu ho a se buzi aso beto aso wo beto aso ama Rollins no beto aso ama president president Kufo no beto aso sa president Mills beto aso president Mahama beto wo bi nyina nya ho mo uja no ko ta kokko hwede nkosua no ya obuto so no ye betoy wo so bere so be janu wako janu wako to ya so ye careful hwe ye no afa bone amata ho because kosua na obuto so no asa obuto so ye careful obe janu ho
was say Tisako Hidia Obutunko Siano Butunko Sia and your one 2 years so no be from a jack. Yes, here Japadi be why I met to. Aye. This a wunya be may a combination of Unyano. Ubutu so cow. Aye. What did you qua? Why the Butunko Sia? Yes, I Kwana or tear friend Kwame and China. Aye. And so you be there. We began a woman Kusiana cow. Aye. Bebunim come faja. We are not bearing. Bequasia. I mean, Pesa, and we obey one quasia. Aye. To be Busana and my him for say. The Quabe no fast of young Kunyan. What does I say? Pa. Ghana, a hinsia ban yesia. Ye fresh of for say. I saw for them a bomb pie in the Insia Kunyan. In Sunny had not twisted so. And young Coco. In Chamility. Aye. Nine. And what? Yasamio. Pa. I him for Bebre Battle. What Babano. And yes, a beer. One by Hattie, a dia. I him for the case. A young Kunya dying. And yes, or dying. Ha. Kunya dying. Let him come near the Babro. Said the Abusmagum. To brave it on a cow. Baby, I was said the Babble trod. Near the Abusmacu. Aye. To me Busam for say. Baby, I mean Busasa question. Now that's it. A buy some cashier at Tony Petrim. Pa. I feel bad what can I have Bush wins him. Asembisa. To Kwan Bay, a Kwan Papa, a Yame Kwan show. Then can Yamenon to see him. I know to him. Aye. Not until the idea why he could say Kunyaswa. This said Nessa Busum Bees answer. Samuja Chan. Yes, Nessa will be seen a Kumability and what there be. To Yasamio. To see the opera Diana. A dear big one, my the crowding. Who pen could be a transfer. No one for the country in son. What sort is that wedding? I could go ahead here. It's all 10 years maybe I say. Ubejan ho. Obidia, Obi a Kunyanis order. No, I bet for. To quiet our first alcohol transfer. For Kwampapaso. Aye. Menyame, for Winchiso. Is a key harmony David Nian coupon Nessie. And Nebus as a wine they could see him. You could see him one year, the Indian Manacase. Your boy and coupon Dion and Sam Fanny Diamano. There be. Romance wine. Romance 122. A friend you see any biaba. Your body did see any no. Then so if you find a Nidiamano to be whole Romance 122 cow. Romans chapter 1 verse 20. What's the saying? Was so any answer for? Was so any answer for? Running Quasia. No, such a young couple one pronanimu. Was such a young couple one pronanimu Yamro. At the Yenipa. One pro one in Sasso. Only power pro a honey in Sasso. What I say? When young couple one pronanimu Yamro. Yes, see any until. At the end I am pro. Near Coffee the pro as a name. She see any attack. Was so brow so young and Safford. Or done it, Safed and Biaba. Computer age. So there be a yan. What tracy pa? You can see some questions and be pa. Also, Yatam did you? That be a yellow. I didn't need pano yan now. A baby any sign. And the bones and yan so and Uncle Assembly. The assembly. Until you will be a corner. Kunyana wona to ana akofa no adi so ana se obi akunyana ye ne dia wa be pam na firi so no wa be fa wo se awie ye o be da ne kwasea she share da hono no bible no ye hunhum ngoma o ti ase na ye nkwa D4 no so mi busa D4 no se kwai ba no mo fa so a obunya mu tumi Edi ye D4 dwuma no. Some da pono so. What the question me busa una say? Fine. Se enye Kwan papa so no mo fire. Wo be dan nkwasea da ache. Na nye na bi nkwasea se mo da di no. Epie. Se na me kasa. Truba bia bi no se Evangelist for lawu amenye. Menye. Dabi. No ano no de o kan no. Asama me kan. Wa ga ba di no se nkwasea se mo. Na so awie ye no. Wa se Nyankopon de nwoma ne ma Jeremiah adi no. What to be in the free hand? What I say? Go Luke chapter 24, verse 49. Here, baby, power is be free. Luke chapter. Say, how no free? Yet they have many problem. Luke chapter 24. 24, verse 49. Verse 49. Wasn't that share?
na hwe me suma ma jabosha Yesu na kasa yo be suma ma jabosha no aba mo so enti mo ntra kromi ko enti mo ntra Jerusalem ha be mama hode afiri so enko sisa obe mama hode afiri hene soro antonya mam soro apapem soro abura mu nsum nkuto soro froda watem soro yesi bi kura edi we ayi ese ayi sobolo ai tu asem ni yo mon tran Jerusalem ha mon tran fam pai bon tran ko si so be ma hode afiri hene fa soro e soro ya posumo eni sa hwan mahunta hatata se hwan ya ko fa din bi aburuka ebi ya afre bi sei me nya omo din na ankasa no edi omo odi bi obo sa odi abosom ni din bi wo won nkai ha anodin ti asem ni yo no anya kwase adache te pesa bi pusa prophets ni say hinifa where is the source of your power ti asem ni yeah, who call John 3:27 was so obi ntimi nya biribi so de free soro amanansa to de wo de free soro ana wo de free nsuo bi mu ene bemba wo ma wie ejere ma ye ka so mo ye kwase am na ye petumi a who Colossians 2 ye ka tumi a e soro ne asase so tumi ekuta Yesu yes Matthew 28:18 was so wo soro ne asase so tumi nyina yere amame te de aka ne ye fake e counterfeit wodu akira wo kogem papa no magiri nyina wo me ho enti obi okuta the whole powers no wo pa bia hwa ho no so okọ Yesu ho anete ankofo bi na munsuom bi na mapemfo mo dwam oba wo de ya tewe nipa toilet ne ya te de panu bom ne yedi e pe power ti awie yo wiye nyan hyase awie ya ne asem ti asem ni yeah, 2 Timothy 3:8 and 9. 2 Timothy 3:8 and 9. Kwasi asem bi wa wie ye ho. Ai. So ya de ye kanti na me ka kire say Moses me fa ni nyansani no. Wo cheki ade no mfaso a wo benya wo. Ensan na wo take decision. Dade bi a wo ye no. Hwe de wo benya film san na be ko ho akọ. Hwe wo dache. Nye da bia na bi wo hwa no ha ya wo ye fono. Short term planning. No. Hwe wie ye. E ho ne de kasa. De wo ye no e ko wie wo sai dache. Asawo ni abaya. Tutu a wo si dache be wie wo sai. Baby was saying. I never trust a human to us and a giant. 2 Timothy 3:8 and 9. 2 Timothy 3:8 and 9. Yanko. Was in a Saturday and a yam. A Saturday yan and yammer. Ni Mose dear. And Mose dear son. Son, you can't cram. That's uncle for way. And I'm jujuning and come at DB and done in the padre. To say, Lamas. I didn't know credit dear see. Ah, we nippo and I do not say. Or Niman Sow. One fro GD from. What did 2 GD so ye? And so on quarrel and impede. I depot young from some may ask for Yasuri. Dabi. That's woman call when impio. Ah, what's on my hair, Seba? Pa. Now we ain't bearing. No one was one Jimmy beded. Oh, Jimmy bearing. And nipping in him, a bed daddy. Every year, no. The assembly yo. 2 years there now. You're careful. You be free, my bad Dutch. The assembly me person ni pani bi. Meeting mo body man in so ha. But the better me can't to ni better mo say. Ade bi a wo ye no wi ase ha no. Gine mfaso a wo benya daache. Nsa na obeya wire. Why? That makes you a wise person. Yes. The assembly. Now me can school assembly. School is good. School is very good. Me kwa kakra me hwesi na me nkobi. What you say? Wow. Minkase muo school for abam. What you say? When your chance so be kwa akọ. Obi ane frɛ nyame afrɛ no. Me duru kwan ba bi, ni Nyankopɔ frɛ me sɛ me na duma. Ti mo sɛ we akatua no a. The school de be ma me. Ɛne Nyankopɔ de be ma me. No sɛ be frɛ nyame de. Magimi. Dabi. To. Nyansa no. Sɛ nyame boa ba bi wi adwuma yi a. Emu brani mu akɔne abaduru ba bi I'm telling you. Anaduru ba bi ɛda wana wapɛ. What I say? Yes, a crab was so. Kotoje gu fam. Yesu pompaye tini shugu akra so say. Ewurade mani pansakra. Fisa adwuma wo ya Nyankopɔn da woro mame yi.
Wadu hu mmobo ma mi wie ko pie heaven ho a me ye kwahia da bida ana tie tiade bia wo ye no twene de obe fa so a obenya so daache abekọ ho akoya wakoye me de nyansa sam na mpeza me ka kiro wose sade ya de ne yamre ani Moses di asre no sa na di fa trofo we no wo kase oba ware bema ana oba wo kuru won ko fa bema fofora sa di fa trofo be ka kiro so ware dodo onye bone be ka kiro yo oba butimi fa bi ka ho afu a no apede ayi garden aka ho duru ba bi nsuo beto ko afu mu ho akwa fa garden he ya onya menkin kontomire no abedidi sakrofo twisting amesem wo ka kronkron ya brabo ho asem no hwese oba party mi hwe ne trousers sim kekana no kekane mo were no hwe message guntu so mesa oba we pagina so dem to solos to gospel ba so fu akese abobo clericat ho bo mu nsem ma no sa oba owu obekoyefa ya mo hwehwe na mo so no so sa wo ko bo so a yese wo nkyira kira nye wabra ye nyata je ko Bible num quotations upon quotations precepts upon precepts ya chekire ni pan bana koma dinti ni pan so momfa na wiye se nyame di sa shawafo be ko heaven ti asem ni ye wo da ba wan kasa wo dress ya he na sa me taka pawo me se sa nose mask ba ya aba nipa ho aye kama wo ti ase new faces pa new faces ti abai no waya de wo no bia anshabi what I say pa to so hene fa o se kata so mo bi be mo kata o hene so wa no wo the lipstick to so a o mo say hey fantima goyare kata so Mwobi no. O ti ase pa ahwe ya be hwe na nyame adomo a dodo atie me no hwe sa coronavirus aba no history wunim Bible na na abeka sa ba be bo pia prekope ya de a nyame na de a wode twi nipa so wode twi enkuro aso from the time of the prophets no 4 yes Mama pesa mu hunu munko Ezekiel 14:21 kai ho mame kai ho ansa da ko menya da aja be kasa ho Ezekiel 14:21 kai o say Sarah di nyankopos ye na enkantum se mema matemudie ebone na enkrante ne ekom ne mwo bone what I say ne owiyade niema nan ana ogina so de twe amaya so yes what I say yes ba konkrante nipa no ho abo se wo tim sunsun nkrante ne kum yes ne kom ene kom ne mwo bone ne owiyade HIV Jerusalem so ende mwo bone ne wo yusu no ai ti aka 3 e onya nyusu ye na ba so wo ti asema make na se the third one no ana wo yusu no now be se sebra ho mam yanke be kire the history of the coronavirus no what I say e be call Leviticus a kire wade na next time me ka ho asem nyame bo a ti asem ni yo ti be person niam bi ho a we are careful usubanye wonya sofo bi so one time me te sofo bi dia say we you about this a won ko heaven ai wonya kwase asem complete obi so ba ya onu so o se dian aware dodo kwa anye bone hey sofo bi mra bonten e be ko tu ba bon kire se aware dodo onye sa de bi kire no o se se de ya ne yamre ani Moses ya kire kronkron yam edi asiem sana sankofo we wo kan no kwa no ma fa kwa bi so akodane no ti na mani paso aye den tu amanfo bebre aye confused sofo we de na ye anase we de na ye kwa de na ye mfa Matthew 13 verse 10 and 11 men kire nkofo bi ade ye careful kofo bi awie ye be ye nkwase asem ye nko ye ntam
Matthew chapter 13. Matthew 13. Verse 10 and 11. Asuafo no ba ne nkyɛn. Asuafo no ba ne nkyɛn. Bɛka kyerɛ ne sɛ. Ana ɔkasa kyerɛ yɛn. Ana na ɔkasa kyerɛ yɛn bebuo mu yi. Na obu ase wɔn sɛ. Na Yesu bu ase asuafo no sɛ. Wɔde ama mo sɛ. Wɔde ama mo sɛ. Munhunu ɔsoro ahenni. Munhunu ɔsoro ahenni enum. Ɛne mu ahintasɛm no. Na wɔn deɛ. Na wɔn mo deɛ. Wɔn fam ma wɔn mo. Ɔn sɛ nipa group na yɛ tu ha. Fine. Wɔde ama bi. Sɛ ɔsoro ahenni enum. Ɛne mu ahintasɛm no. Quiet fa so ye wura heaven any secret e wo mu a e be ma nipa wura heaven no wo de ama binum wo ti ase na e binum so wo mfa nyeren emma wo wo ti ase nti two groups e di papa na mama wo tie me don't get confused wo ti ase na say say oh I don't know where can the way can yes e bi wo ho a wo mu nim quiet fa so ye wura heaven wo be ma chiro how to make money yes e wa sort them yes oh yes how to about chero business tactics and the brofo bi a chero said you see making money nya japade and then I saw the Bible quotations but so what did church pass wura heaven brofo be kan what you obi rete ho nka onim heaven ho asem na bi ko yamfa heaven ni ma no fa ma no to agya wo kura ko fa be ma foforo onka sa ware sey fo ko dim onka bonsam gya ho asem onka heaven ho asem one can cronkron ya brabo ho asem sa nipa no ya mfa heaven message anya dan amano e wo so ti ase e plain ti san kofo no ye ne ye kan heaven ho asem a na o mu ne ye di asie o so bu jimi beren e be dadi oni panyina nim wo de kan kore na mo nko dane no ti asem ni ti prophecy ni busam sa e kwai be na mo fa so amunya mo powers na mo de yem adwuma mo fra ni nyame adwuma no awie yen kwase asem bi wo mo sem bi show ti di o pa de anya na onya no kwantre ne so what is akoko hwedia obutu nkosu anya ono ne to ye so obebu ne fomaja won kwa mu fa obebu agya na awie ye no be kwase ya head false prophets ni bi awie ye wo ya de afanyansa to na aware force mi busa wo mo ma me kuna on ne te no hwe papa na nimo di wo ya okuna se si a utie me no ho hwe bia so ne be ma ne te dem a hwe be ma ne din se ma me ti papa wo yo te wa wo hwe ne din enyi obi kunu akɔgye no mini o ta se ma mi busa na se muda ho awade ne de wanya bio ne kwaya afa so wunya ye no wa hwe ye wie ye obe kwase a you careful wanya bi now how did you enter into the marriage how did you get there you assembly wanya bi akola no so abawo no awo pe no wanya bi nanso akola ya wanya na wosi wonu kunu kwa metwemasi na wo nu e ko nsia ba wo ko nsia ba wo de asem na se ba muda ho ti kwa metwemasi ya wo kunu no wo hwa akola di tipa na wo na so ntrebu a wo hwe na damfo ko nsia wo se me bai se ko nsia papa do oba wonim beba wo ne wo ye no mi busa wo se kwai be na afa so wunya akola na osi wo na so no wakoda be ma bi ho amana mfa wo padi anya wo pe ba bi anya na so kwai afa so wunya ye no babo se senya kwan papa so te sa boa na wie ye obesa kwasea awie ye nye nne wie ye no bebere awade egu a obo ntiase o ensase na nye kwanya kwa papa afa wie ye no nkwase asem no pie mu a o mse bayifo na yeren anomutie kwa be na fa so wura ware nu uko juju so aware suma so na koi ti asem ni yo ana se yo obire ana obi kunu na kofa no awie ye ha ti nana fanyansa to ho ni ba Sika fo no so enam tam no ntimi nkan nyina japade a wasese no wasidan watoka kwa be na afa so wunyae
What's the see obi me boa? Sisi obi. Wakum nipa. When I me Abraham make say obi nipa wawu wa po ni dompe. Bema kwabra nipa dia hye ni dodobo a wo wie. Unam rituals na peska. Wa wie ye no be kwa sia papa. Wo padie bi anya o kwa fa so unyae. Wo ko 1 Kings chapter 21. Bema bi e friend Ahab, won na iri Jezebel. Obuko kum Nabot, no fa na bo betru. Wo mu ye nkwase wo straight. Bre ni mu ka meka ho nsam kire wo. Ya careful what wo ya de afanyansa to. Ade ande pebi na kwan ho so fa so pen no kwan trene so. Ele friends woni ate wo dwene da ache. What be a store? What be any kanika? What you say? What to talk cars? The man for driver. What is the abro sign? See a die the man high. Quite ben na fa so we see. E bi kum ni passe for mo. Aye. Asamba bada bi o. Papa. Adaya hodwa. Bebre titim no. Obo titin samandam. Ukon kran. Obi asi complete house. Nso odabo nya yi. O se sama bi be cheme. Oja podien dia on sabeti makao. Na how? Kwa be na fa so on sakan. Akwa bi kuro bi so. Yeso akwaje saka wa yibi. Young boy. Oba na nsia ka bi odamu no. Ano ko sika ode bae ekola efiewura swami bi. Sika ma. Ode bre ne maame. Sai ne maame so enyansafo. Maame ne sei bema. Se sia ya wuti kwa na okofa de ntisa besia. Da bi menti ase. Sika ne mempefa ko. Sai ke maame ni wan Ghana to kokko no ya. Ko de maame na ye rituals. Ni maame o. Na nyen kwase asem. Oja pade no unya. Wo de ko boa hwan. Wo de ye dan wiase. Wo nam kwambone so nya na wa ye dan. Ni maame na amfa. Wa amfa nti. Wa na yesi dan ko abrante so. Se sia me kase wa bodam. Ne ka heavy car na no dam no. Yesi de ko si the police station be filling station baby. Ye de ntema kuru so ne si ho. Nyen kwase asem. What I say? Obi so tibi dwa no ho, wa woro no ho na mabontan. Obi be cheme, as obi pamono, wa bodam awi, wonam juju so rituals. You careful. Why nya kwasea? Why? So the Jeremiah kan. You are some ni. Me busa president ne so say. Kwa be no fa so am be fa nkonwa no. Say abato no. Say ko say dey was say ko no problem. There's some profo wia mu na de ma wo de a wo akontabuo bi bu ma Awurade dache because Awurade na se hini na otu hini wo de odi nsisie na akofa akonwa be hu awie wamfo bia be di akonwa no bokọ you careful ana ukum obi na afai de opa de anya na wanya no kontre ne so de sa kokọ hwede so butukosu anya ono ne to ye so obebunim na mu faja awie ye mu no asem bi wo ti awie yo ho na yehwe na won hyase dabi otiase wa soro kum obi afa nkonwa no Absalom soro ti ane papa David nye dua bi na soro trimi mku no you careful what you say you careful wo bia business Deuteronomy 24 kaintam verse 14 and 15 Deuteronomy chapter 24 verse 14 and 15 yanko enshapani mobroni eno hiani a ofiri wuduanu ana hoho a o asase so wunkuro mu no so pani yes da o ya adwuma no o se oda o ya adwuma no a da no o ya adwuma no a na fa na pa de tuane ka ma wia nkoto so efri se odi obi abra kodo obi bade bepem now mfie hie ne wontuane ka bia ya adwuma company work bi mu the boss ntuane ka ya asemi one time seremuni bi hu me o so fo obi afam adwuma ntonsi kofi ya bon kofi amana tintonsi na ton adi dabremfie miensani ko ma wan Ghana kanjere se nkwasiafo masisimo mepon that time o ma o kapre sadi po woti wiase wonu wo didi nom ti asemi yi ebirum so tutu akwan komfa so butu kwan paper no nye ya asemi yo ebi su ko fa forgery bi no ware obi no odinya papers ebi afa obi paper ana ode ya adwuma impersonation
obi nam kwamponi bi so no de table chire ho no de making money Mark 8:36 oni pa obenya wiase japade nyina na wiye no be kwasea te dwuna wiye de hundu o sawe wan ko tobo nsam gem obi ahu yi oda so nyankopɔ ohunu yara God sees everything you careful oso odin hwekɔ Revelation 3:1 me de beba wiye sesi adi man besa 1 minute pe yentem Revelation 3:1 yenko verse 1 was say na sadia safumbofo trekoma de otia kwantuo mu ho a wode forgery ne kwamponi ne pesika no wo bese sha japade o na wu a okwan koma me was say say na de onyankopon ho ne nsoroma nso no se minimu nyuma say wodin ye for boga oh wana sisi adan tito kase enso kwa be na fa so a wo yi adwuma e de bebenya sa japade wodin so tias na nso wodin so you rich so you are dead. God sees everything. Afeti obi aso obenya japade a onyankopon tumi nnim no enso enkwase asem no bia awiye no odane kwase a japade no wanya na nso mfiri soro what you say we got John chapter 3 verse 27 na oso obi ntimi nya biribi yeso de free soro ayere amanansa ade no so ni pani nya aye no nyame nim that means I've been sacred kunkunu ye nim wa sha japade no wa sa o se nyankopon pono wo bo wiase Genesis 1:1 beginning no mfitiase no odi ka bo hene fa obo soro sana sase ba sakra hunu sa okra no enne so owo to a wo ko heaven esa no be pass asusu ne ma ni bi wo tase ti se wa nye ne sa pe na wo di bone ya wu a wo kotobo nsam gem na so ase se japade wa sase so na ye bo di akesesam ne ate papa kwasiasem kwa ne bi so na wonam no di asem ni ko Luke chapter 12 di ye ko yesi awa Luke chapter 12 verse 16 me bra ne dia na nsumi o Luke 12:16 yanko osi no buo mbese onipa bi o the first answer so ba pi osuni trim sa menya dan efise mini dia me no ba yebesi na osi de meyo nie medwiri san na masiakase wona me de me no ba nyina besi na makama kyerɛ me kra se me kra woni ma papi wasesa ma wo ho nyame nka ho esoro nka ho afa yanko efrisia pi home didi nom na bontoyem na nyankopɔ ka kyerɛ nse ɔho nkwase asɛm na ɛhyɛ hɔ awiye no ne nyame nim sɛ papa wa agapade a wahyɛ nyina wɔbɛwu anadwo no wɔbɛwu na ɔwu so ɔkɔtɔ gyem nti nyame hu sɛ ɔka nkwaseafoɔ no to kɔ Psalm 49 verse 10 to 13 a wɔde kwaya nkwaseafoɔ fa so ni papa wawie yo de asisi ukɔbɛkɔ bu nsam gyem anasa bɛkɔ heaven agapade deɛ wanya nanso hefa na ɛkɔ wie ade na wo nsakra wadwen Yesu atra ni nsem wo do asere na wo de obone be kyew paibu ka kire ndane firi hon konko ya biem obehu mo bode obone a kyew wa asere sese japade no ana wo be gya nkosua yi ho akọ be gya no akọ wa wie ye no be kwasea obonsam gyem papa don't be foolish in the hellfire yes why na be ka kire ho sa wo you obi na be ka kire ho ma be no mpa wat ne fa nyansa na ruade peso ho mo bo ti asem ni ruade Yesu peso gye ti ba bia wo bia do fase ka bo ne kire ruade si agina da ne firi ho agapade a wanya bia ne se Yesu nka ho won sakra ya eye nkwase agapade wo a ukogem ruade me da wase se woni monyam se wonam wadom no to me so wo de won samante samai pompa ye stress ruade wo do nsa be ka tiefo nyina obi o tumi bia me so hunu mobo wo fa ne wontura agapade so no wo we jare ho akowu kwase awuo ko to gem ne bo won fa wo Yesu na nani kaguso a wo pie oni monyam ho bi japade no jana ha no benya heavy ha nyansa no me da wase se utie me o Jesus Christ to demon je so amen